Ura apatam wa hini mu ta se se ansa na obi ebefu akonya ofura busiam ba mpanifo ofiri ho ni abusia pani ni twehia ye de ani afia adehia wo konya no nyina obi ofata na yino ese edu kochi ohina ya obesom ene ye freno bohuti so ohina gini tuwo na ohina makwase okotra apatam ti apatam no ye baby a ukosua de okonwan ya o betra so na humpani sam amane bia ya esel so ohina no apatam ni so tuma sisi ofura wa fade so ye ni nyina ebetietiro jasofo amaduma du ho mo a sabe se kan ho wa bodwe se befu sabe o mo rekra fu a ese se kan ho da bia wa bodwe se o mai o ho sabre no susu bewura wo na why ya hoboa du befu akon woni wo ba na wonye ntra akonya sko ayi wa kire kra no na sa akonya no susu pewa on akonya tuntum can communicate with you susu na ya hoboa wasma wo ka wo kusai a kire wo hene tuntumi be shom ma wono mfonfom wo bedwom braya wi saye no wi sema wo be kanyina no sisi so kama so ko tina ko gina odeni mu na afa wu sa kire wo hene na wono mfonfom a eno no a wase kire Santemaso TV yasomo sompa Ghana mine, Mabusia penny me swansen panam, Canina near Titiamo rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie, I'm a dance boy, I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance at Madame Homie, Ebi say, long span self lock, IBR, Alozing Standard, Hero Tiles and Shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dime, Eboniama, Adabov Company, at the Abebway, your office, Ankasa, ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpitimpi Inchaka se nkomo bibia sabe wajebe Russia Santemaso TV dan de ne samama ani amani e fa ya sante ni wono de e ba so mo no wetini asua bibi afa ya sante amama ani amani e wona e du adwa se a ya ene de e de mo ala de piemu o sumenya nana enkoso ehene e me sumenya ni no e ba ba twetwe komo na wacha kire yen enema bebura e fa ahemfie kasa patumtsena pra and saying, because I will be a yapana and say, any other and I may be prefer I see a more in any ever to change and go off from no language, such a minimum a day and my other young room. So the sign money and I see at say from a chabu or two baby, that's all I get a crack a day. From whether we try to use it, my madam, I am not like one share. Again, Chinese the session and I so for the Jumedio of my nearly do Jumedio Chamidi, a sweetie, Nana, Dampa. I feel your poor and good trends. So now I want Palama Santemaso TV. Big so again. Remember, I suppose a chamber or my opinion is no way to jungle. So for your name, the night of your part time, and cause one and Emma is soon in your mind, and I am not eating home. Then, yes, she will come on a certain pay. And I'm not to say about the day, and summer will be baby and dear someone here, and then call a patamon. I don't mind, because a patamon, a dear. Ura apatam wa hini mu nin chase ni se ansana obi ebefu akonya ofura busiam na abusiano akonya kesia na akonya se tibia ohima na oba pani na busiafo itu ba mpanifo ofio ho ni abusia pani ni twehia
ye de ani afia adehia wo konwa no nyina obi ofata no na se ono emefo akota konwa na eyusa ese edu kochi ohina ya obesumo ani efreno bohuti kochi boahu ne bisa akache na nasa na wadaro ni pesumasi ena ye konwa ye peso betranso to wahini gini tuwa no wahina makwase onko trapatem ti apatem no ye baabi a ukosua de okonya ya o betranso na humpani sam na fei okonya de no na sahinie no eye tibre fufura ya wo komu a se wo ya branti afi na obokom du besua se de ahinie sitie ya kasa na bonti nyina na edi ko ahimfie besua se de kasa ahimfie se de sichia nanti kasa esi nanti we wahina se de sichia amani pia ya eselso ahen no apatam ni sia enti bible house bia ya mo ben na otimi ni kusia dia na otimi nsa ina ina wais ti ka patemu oho na okusiesie ohu na okonwa obedie no wabedi akonya nti foni patemu kani na okase bebia okusiesie ohu baby to say your school day ana bisono day go me yesi wo ma okusua bi ma na sese akudakasia yana jasifo ena chirechire wo di edu ko jasi ni fie ne jasi hine no ne nkofo na asa wo ma twa ho ahia no ya chirechire wo amane nti ufiri a edu ko jasi hine fie na hono ena okosua saa ne mo hono apatemsam nesa nto wasia ya kaso bi ejanse hena ni dwuma dia wodie ne se obi aba be ye wo hene ya ono na kyerɛkyerɛ no nye no kwa ne yase aduma bebrebe ese dwuma mu baako dino no baako no ya ehia pa se ono no mani ewo ahimfie titiriwo no jasefo ne dos ba de oda ni jase hene no enti obi a na dwumu ba woni mama ne ene dwumadia ya wo hene obetumi akire wo hene se we ina kokona yi ahayetia ye kase entuma fura bibi se obakọ ba bia tuma sisi ofura wa fade so ye ni nyina ebetete jasofo omaduma bi se babo hina o she jase hina se entuma hina o he jase hina se bibia e fa wo hina dwumadie bia no she jase hina se wono no enam se ono wa dano no wo hu knowledge bit na say am san what you see say ni go akusa international say na ahema no enye yi uchira wa hene we no wa hene aji mutumu a unko mu fie biem ukotena jase hene fie mo che se oni menyina san wa gura o bisai na brother so amamre mu no brother so anase wa hene wa mo na ochimi ena na ochimi ni metel du homo sabe se kan ho wa bodu se befu bia se kan ho sabe o mo repre fu a ese se kan ho da bia wa bodu se o mai o ho samre no connect to okra sabe o di she se kan kan ba bia wona sekte se wo ye ni pasoko ya ancestor sikaka nti so wonya trampatem dia ene wo ho nsemo wo tra patem dia na sambre no ena susu bewura wo na wa ya hoboa di bafu akon
nti wa bodwe o trini bibia kra sika o wia sana sana me for kra sana di bla wu sa kwate wo hede kra no o esa na me nyina wo ho o de kusa wia dan fi so wia sana when you come to you about you so one bia na apatamu tena no sabre no ye second count before no eje bi na ne se bi adwan when you oba na wo yira when you oba na seven period san nyama bia ya huntie no wi wu firi mu aduane de enya aduane package se bia mitiwe emo ese bibia afọ hu se wote kura nti hono onye ntina akonya sko ayi wa kire kura no nasa akonya no tunsumu pewa ono akonya no tuntum can communicate with you tunsumu na ya hoba wasema obe kan okusai a kire wa hene tuntumi be hwom ama wono mfonfon wo bedwom braya wi saye no wi sema obe kanyina no sisi so kama so kontina ko gina odenimu na afa wu sa kire wa hene na wono fonfoma eno no awase kire nti ni nyina uti apatemu a konya ntu burawo anhu se wa ya hoboa for ko ya obidi ko duro sonko mamunyansa sonko muadin sonko rekope ba o ya hoboa kra media ko na abasa ye de obi akwacho hem na jatuna o kotna apatam ama afede wono jansin hina na lusanfasi san madwene se osuna si ya nyi no so ensambe etimi basa o na esi apata abuabor ebia na ado akota apatam na apatam a wotie no ho asem bia pie ya ye nhuriye bia wa ye boni bi kwa abusanfo ne nhuriye o ne tumi ni bo abawa apatam abuabor anasa obi kra ta apatam na konya na empenu a konya na empenu ba o ta apatam bibiti ni si ya apatam abuabor konya no contrast the see ebo emia mbako benya yare bukura ya unya kwankran kusa anasa oti apatam no ihwemuma bi ehun se bikura na unya kan ewa akunya ho anasa se meke bi na okoye mfoso bi obi huye na ho akoda ho da oti apatam no ho amanfo ho na amanfo ye kadu nim fa efa ho ebi se ohinkase na akoso mu atia otumi fate ye bi bisa anas obusan fa kwate otumi ye bisa se owura adehia oti akonya pam se na tisen se bubo wa apata bubo wo de kwa yesa oti apata mu anu odi hile dai usa bia tina se metiase dia apata mutina no nyina no o sa ye be ka sa background investigation sana tie otu gina ifishumu kusia pa osefata sunsumu ani so nyina pocha kwa se bia wokon fibie no ze wokodi hina ya ye akanfo na se ni akanfo na na no fi se asana kwa kodi hina na woti bibia ye kodi se wakoye omano kra sunsumu mine tumi nyina na wakatena so enti se wo ye obi a ohun ti kwadi mu a fata so mitimi kutesa munya track nyina to a mane timi nyina atena so ana se obi akwa patame na otwemi no ensa ohene de ma no wadue sa ena e de ma no abechina wo hene ni ma wo se oswai e de che wo hene no answer my head permanent son. So people want me to do some papa come up what's my and will see and I'll be to him na ya man consider inside. Ya shada nyen so fa kasibia. Abusuafo ne tabi sa say. Nipa mo ne kotena nipa no
Mod not tapatem. I not tapatem. The BS will be a no. It you said beside the crown so put you. Some part, my tampatem, the BS will be a. Take me beside, I tell me to me beside the Winsem and Sana, that trauma, and penny four. Yeah, you know more someone will be at another. Say the person see a tapatem, a druce will be side. Now, some bang a more on, and as a future bang a one. The 2 months before you will be at another. Now, what can I do? No, I say, or he'll say, and I'm the American tea. Mr. said, Anna, Mano, kind, now, we signed you, now if you're making Nayanson. Indeed, and penny for him from a toy and then when shown in phone. Percentage won't say there, I will say there be a more than half at Taiwachi, and about Coca-Cola one peninsula with me inside. Obey to me, Castle pressure, no moon, a future. So, Bonnie Tadia, I saw what to me, say, yeah, dance, I say, a beer or anyway, why you say, I see. Now dance you, dear, and you're not on here, a bit transfer. Sounds so when you're body be idea, and a future. And yet, it's in the mouth. The moment we are intense, if you say, intense, answer the parliament, what you put them now, you are here, what was and there, a soccer. Now, playing what happened to which I know how community. Over the yes, I am happy. I just remember, I say, but Tamu and some and an H. At the actually. Be fast for Papa Tamu. Now, this year was soon I will want to name or be our best sign. I won't she win an eddy. Am I here to young common as well? And my Patamun shall change immediately said he will see you in the on my young woman, I say, oh, and the will be well seen with Papa Tamu. I put them again one, we have time for them and one. Nothing, who say we had work for Patem, coffee. Oh no, nothing, dear, Shabia, yeah, Obashisha effort. What he knew, what I see, because you watch it, you say, those who are my mom for or my son, Saturday, or you. And I am your castle will be a pacan here, and a pacan here for your mind. A pacan, baby, or Hinetina, the Capacaya, or Hine Snapper came ma or bro Nipa, ya, our holding in us, or Pie. It is a when you're for Pacaya, the 10 travel, ya. Now, me can't pack. I'm say, oh, and now bet yes. Good. Now, I fear no. Media biao, or hina wa dama. Inti apakain, and I'm say a cow hina hini wintino. Yo hina, or no, or fear apakanus. Sa, or hina or fear apakanus, or so fear who said. Or hine daswama bibia asese or hine kan ho ye tuare nyina no sa nipa no ehemisa amani a kire se or hine nana ene or hine ba ena eswa hine nana no ena hine ma so when I do a fish, I bear a 45 years and the number. No, we never know. Or maybe I said you do at the chance. It is a me, a better kunyane. And now, better kunyan, no walk kunyamano. Aye, me ma. Kunyana, aye, inanano. The Kakunya Mania Kunyana, a hina, ya, a bedia kunya, a diakunya or machinano, or Mama or Makunyasun, or me, a hinema. And a hinemanos or Manana, so ya, Nana. And me personally, when Kwame Mania, a better number said, dear my dear Kunyache, Nema Oma, Nema Mansa Oma, or me a Kunyama, Kunyana. The sa for
ɛna woyɛ apakahene a ɔboaboa mu nyinaa no ɛduru sɛ yɛsoa wɔ hena saa nipa no ɛna soa nti woyɛ apakahene ɔdwuma no apaka na siesie apakan yɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ ho tekyima sɛ yɛpagya sɛ defect bia wɔ apaka no ho a ɛde asɛm bɛba nti woyɛ apaka yi hena wo sɛ apaka no wɔ ahoɔden nnua a yɛde soa wɔ ahoɔden de biribiara yɛ ahoɔden ansa ne aso apaka no mu asiesie ntumi de bɛsiesie biribia wɔ apaka no ho nyinaa no wɔ apaka hene no wo na ɛsɛ hu sɛ biribiara ɛda no kwa mu ansa na wɔhene afo normally ɔhene koraa bɛforo apaka yɛ sɛ de ɛbu nsa yɛamanneɛ ansa na wɔforo apaka yɛmforo no ansa ɔfiti ano afo yɛamanneɛ hu ne sɛ ɔhene foro apaka no sɛ bɔne biara ɛnsi wo na sɛ ɔfa kyiri yɛhu dwumadie biara ansa na ɔhene nti sɛ wobi yɛ apaka hene adwuma titiriw paa ɔso kɔ patam kɔ akyerɛkyerɛ na ɛbrɛ bɛn ɛna ɔhene ɛfo apaka ɛduru festival biara obi ɔhene bi wɔ hɔ ɔpɛ sɛ ɔfo apaka wɔ akwasi dɛ ɔfo apaka ɔhyɛ fa ɔfo apaka na bia yɛ bi ahiyia ɛyɛ ɔno ankasa bia ɔhene bi a obi na deɛ owura ɔhyɛ akotadeɛ fo apaka yi hu sɛ n'ani abere sɛ ɔhene a yɛ a ɔbɔto no ɔfo apaka nti ɔhene sɛ bia yɛ na yi a waforo akotadeɛ ɛyɛ kɔn mamafo no hu sɛ ɔhene a yɛ a ɔbɛto no wagya hɔ kɔ no ɔno nso fure na ɔno ɔforo deɛ ɔde ɛkɔn ɛna ɛkɔ ya akotadeɛ bɛhu na tɛrɛs ma ne adeɛ bubu yɛ ahwɛ sɛ ɛne yɛde kɔkɔ na wafo na ɔhene biara wo sɛ ɛhene fa no ɛmu ne desuo ɛmu deɛ ɛhe na ɔfata sɛ ɔfa yɛwɔ apakahene ɔhene biara a ɔyɛ apakahene wɔ akonnwa ho no ɔkwan sɛ ɔforo apaka na mahene biara deɛ ɔforo apaka mahene biara aforo apaka na apart from mahene ɔsan wɔ apakamfo ne mpanimfoɔ no bi wɔ hɔ ma anyɛ onyaa na ɛyɛ apakamfo na mmom baabiara ɔno apakamfo sɛ ɛba sɛ ɔhene no kɔ a ɔmo sɛdeɛ yɛdante a yɛtene no saa apakan no ara bɛdi anim na ɔhene wɔ akyi na ɛsɛ ɔde yɛde nam santi abrempɔn nyinaa yɛ apakamfo apakan deɛ ne nyinaa yɛ pɛ ne nyinaa ɛyɛ pɛ na ɛmpɛ pii kyiniɛ no asisi so no ɛna ɛyɛ na ɛkyerɛ kɔɔ sɛ bebrɛ biasa yɛwura timi a yɛ a ɔte apaka mu a sɛbe ɛbɔ ne bi kasa ɔte apaka mu a yɛ a ɛsiri so no yɛ bi ne amahene deɛ nti amahene deɛ yɛwura deɛ amahene deɛ sana abrempɔn so ɔbrempɔn tumi mfa kyiniɛ dodoɔ a sɛdeɛ ɔmahene ɔnide so ɛhyɛ pɛpɛpɛpɛ odi kuro deɛ ɛneɛ odi kura sɛ ɔforo apaka odi kura no ɔmfa kyiniɛ nsi so Alishma na apaka mu nkɔmmɔ nso na egu so a yɛ na twɛkɔ kwate nso menya man nkɔso hene ɛtwetwe ho nkɔmmɔ na yɛnsa mu akɔ ababio na yɛbra esumenya ɛbrɛ bɛn mu ɛna mo hyɛ asɛsɛ mu bɔ apaka hene so ɔbɛka ya esumenya apaka hene mebɛto na nankɔkɔ agye na bra mebɛto no saa time no ayɛ mmerɛ kakra 1970s. Okay. 70, 71, 72, 73, 75. And now,
subsem producer ufura kunya so ti wan for pakan ti me huna pakan hene ti pakan hene de da ewo ho nse na kwa mi di abreso no na pakan no na odure ba pa abreso de ya ma pakan Mama nti yakasa pakan na apart from say wo bo wa hene hu ba ya na so wo ye o hwesa pakan dwumadi ni na ba ye kama sana wo na fo oni dwuma fufu bia bi wa wodi oyo ohina dwuma mo dwuma bi ama wo ohine no dwuma o ye dwuma bi ya na mo official duty ya wanya etumi bo akwadu eno na medical campus if you say ohine ebefo apakan na wonya apakan mo je ya yenko bisa obi a sapakan eno pon gas hin ne bisa no gas hin be bisa if you say wo she gas hin ase wo pakan wo gas hin ase ti gas hin be say pakan hin ade na wo munyoye eti ani aya wo duty wanya wonya ho amane si usaya say Mandie bi ese odi bia obedi wa nye dia ho asem wa ese bisa na apart from that ohini ngokwan say omo obia ya dwedi enko so mbet makase na kwahwe adiwe man ani mitumi nya no say asa paka hin na yenti me ya ese o demom obia ni odi anu achie ohini tumi suma obia na apakan hene so akọ apatamu anu so jase hene na cheche no so ni manfa jase hene timiti de bom ni fiefo di se ai apaka hene no de ai fie akonya di fiefo no de betire ni fie hofo mparisem se akonya obedi ye una na we de die wo fa we de die unua we de die na o yese abo akonya nti wo ba no yese no acheche na eduru mebi so a gas hina nam se okoshe gas hina se onso beti ma chere se juma wo yiso una se wudi nti da oti apatem no gas na mom se okotena gas hina fie de ya nye wo juma no o hina kasiero pa no ena okot gas hina fie mo so so ne kasiero ne yeso wo hina bia ena okot. However, ohine bia na konya ketwa bi so owo ni jase anso ne dima etumi di tunaweza jase ajase hili ndio juma kasia pa wa if you said wa etwa wa hinu ahia yesomo ahia sani pani nyina efo jase fo na sani pani nyina ona fo me se ohine ntuma ohine paboa ohine ntuma befra na pakai ni chiye na funa ekonya obetan so bibia no awani pechenesa onu na so she yase wow just fun do so the baby we wa bibia udmedia odi to kwa infina so kan just fun o mo do so che twekru bia so we went back on papa hene so isafu hene sana ankobia omi nyina ibi do se bia owo fikro no eba jase aduma ono opata dismama na je se jase hene dwumadi a wodi ne sa so pa e wa hemfi ne ti jase hene jase me na me se na dwuma no ane so apaka mu no anasa batemu a church sense sa akwa ne dwumadi aso pa na iwo mu chichimu se de na na kwa popaten a church se de mi so gidi sa na won so wu so de nchebe ne na man ko twetwe ne de baba anwiye dan se na ebe mi no na ene wa wie apatamu na afen so no aye apakan mu ensam dwumadi o mu die na ya mo nchiduo osumenya edi afashe de efe ne nchiduo aya fasha be baba na shase nchiduo a word nchiduo mpa a chese Mera amdase me enchiduo no eye eda titru wa sante asana mu se wo akwaside yewo meme dada pa yewo kude ne enchiduo no enso so eye enani bi
nchidwo no ɛda pon a yɛwɔ asante asana na asumnya wɔ fashion bi a ɛhyɛ saa da no nti ato bi nchidwo afashe nti woka nchidwo afashe ɛyɛ afashe ɛna asumnya memu ɛhyɛ no saa nchidwo da no ɛna ɛhyɛ no mpɛmpɔ so paa saa da no ɛna nchidwo adwo na ɛtɔ so yɛ adwo ada sa inchi ne di kan so ya kan akwaside fofi akude emse idi kwasiada akwaside a eno sa adenu idi adwoada chi di ha idi adwoada chi akwasida de chi adwoada emse fodwo na chi e fodwo na chi na e friend nchidwo fodwo na chi fodwo no so ye da fofo ema calendar no di na chi na e friend nchidwo na ni je na you dey fikaka but nchidwo no edi fodwo na chi enti se sumenya edi nchidwo yi mudi no busumi be ni de na moye so person me say nchidwo na kasa nchidwo ɛyɛ afashe kɛse a ɛka santeman fashe sɛ me suro kura bɛka sɛ afashe kɛse paa ya afashe bɛbɛbɛ bɛto afashe bɛbɛbɛ bɛto araba afashe yɛn asante tadi ɛne akwaside ɛne tadi ne okude demum saa nchidwo festival ne de ɛyɛ asunyanko a ɛniti saa afashe nanso yɛdi saa afashe no a yɛdi bra otufo asante he ne huwom ɔna mɛkwan ma yɛdi saa afashe nsi yɛdi saa afashe no ɛsrɛ nananom nhyira ɛma santeman nyinaa nti saa afashe nchidwo no otufo asante he ɛna ɔmɛkwan na asɛ yɛsrɛ kwan wɔ hɔ ansan ɔmɛkwan a ɛdi saa afashe ɛmprɛ pii yɛ a na yɛdi no bosome du baako no nchidwo a ɛdi twato bosome du baako no na yɛ na ɛtɛde mia deɛ mehunu no nchidwo November na ansa na sɛde maka ansa na ebidie no so nya hene kɔbɔ otufo amane ansa man kwaya sana ɛyɛ ho nhyehyɛ nyinaa bi sɛ otufo wɔ ne mebo ha ɛsɛ wɔde ba ne yɛ hyɛ fa no ansa na so nya hene so ɔde de aka ho ne yɛ hyɛ fa otufo ɔde sabe nantwie ɛde ba sɛ afɔhyɛ ne pɔpɔ so no nantwie ne yɛtwa nti otumfoɔ de ba ɔde nwira ka ho ɔde sɛbi akokɔ osua ɔdeɛ ayowa kodoɔ ɛne ɛta de ba ɛnwo ka ho nkɔkɔ ka ho ɛde ba maka sɛ ɔde nwira ka ho nyinaa ɔde ba na ɛwɔ dwumadi a biara di sana sumia ho nso so deɛ ɔde baba bɛka ho nso so saa ne ma nyinaa boa no na afei sumia ho sɛ kwa adem na yɛ ho nhyehyɛ yɛn kakra sana ne mmerɛ na so na
Ansana me bisa say hene pen anase ebeben na efu na shase so wodi nchidu no enye no na wosi ye na se bitu abebi otunfo edeba ne ntwie ne oduo atani ade no omo de ye de ntwie no ode do sense na eba ode na ntwie ba ko na bia wo de bedi a edi no mo kwa na mit na cheche mu a yenyina Adianim say asante maso ne bae na maybe we catch him say if free nananum free bonk si bu ni pie ya abromusu free pie bra free mu pie say pe say abo kese bi bekata sa bo no ba bia tokro no ya wo fe da bo kese bi be kata no o an hu che se eye hyen bo hyen kakaka akata no ndi sa bo e friend bo chamo no abusia ene abro musu pie eye agonafo no kwa na okwan se omukọ babia mo hyemo agonafo mo so ayi sa friends bo hyemo no sa abusia no ya wo mo ne aduanafo pie ye no o mo ne okwan se omukọ bo hyemo no na sa busia no eye agonafo a eye akobi ahene eda no pene ho kwan so nanso de matie ya midi hu adanse ese unhuru se ni yen bochamo ni kwan poti ya dose ya komochamo ho dabi unhuru se ekwa we da ho na se base ya behye efanu a ebedi nchidu a sunya hini kambo akobe hamani na okoya mani ya fachire se mkorive oshemo onini pa no mbeko bechi kwairi mwa ebia na otukwa no munguni boyamo no se eni kwa mpati ya da na so nchire se ni ombaye ho amani a ombeko aha yehu se yakoho eni ebepa yehu wanga desta beko na do ne eni eti jese adena enanti to omo ye ho amani a ansana ono omo hunu wi a yintwa kwa omo ne sika wa nwia ho ya wotre ho ne na bedere to omo se aha na mefa kwa kuhu moshabo no omo kuhu so a omo amani a omo ye enti omo nye hunu wi a afi omo boss na hina mani ase na da hunu moshabo enti mani start sata ti hunu moshabo no a o shefa na eni se yempe moshabo no mu ya o shefa na eni ne mo hunu moshabo no na afi no hona Santaman kwabra ya efise we susuma wote ho no ono wo kire afi de kwa adam umra mmaya man nti onye hunu bi na bosu nya hina man sana nya hine nsio atwa nya man hunu ya hia no amachami akoyi musu nsa yi musu ya kire won se no modaro afia no ahia ntijo nti bi esi kwan bia no umie kwa maye ansana wia asaka kai odunkese asaka kai subin abna nyina ka o mo se di mai bidia sana suye na start process nene ani bia bayi no
kane ne de ebi ya dwara no anaka e ya hye so nanso enam se akoye festival ye kai bibi wa ni because ye kai bra nanam pie fie ya ne se o ma de ho ya ye o man etiaso duemu de body bi antwe e ye ni die ene ahusie bre no enti ene no nananom de ne ba bi aka ho a e de ahusie e ba o man no kane na ka dwara no kwa ye twe no anu nanso nananom ade dia beka wa bia be na otwe na edidi saa fashion na otwe no na ti committee ni aye saa na otwe no beji ebedi na otwe nyina ba kitru ehia ne se oman no ye dwura oman no ma e proper fie wo man mu nyina na afa se dwura nkonya etwitwi nkonya ho na nkonya ho nyina enkroma no na ye ohini bia ba ye de nkonya bibia obo siesie ho kama se da konya kese so kese fie bia mu ben ye na otwe mi no ya ye se ni nyina siesie ho fe atana emena so se mano so program o hene be ye started that say bia o hasia ye prepara ne kwa de school for nkwada ya do mabam enam se mmosianti na ye pese na ne mrantie ne babawa ye amane no school for wo park a mu play bi etumi symposium etc kono mpanisam ni amane ma school for ni asia ni symposium edru mi ko mo ye quiz kura ya chef nya se nyina mo mhia me ebusa o man mu nsam cheche nkwada no bia ya idi agro football man so duma dia ye bi bo ampe bi kwa ya so man titin agro wo nyina no itini ya chiche ye afi ma comfort bekom na se monsieur bia o ha atitintinta o bia ma ho ada kama na dia bechi dwada no no ya asore kese ya asore kromo ho ya manu mu do mansi ya jemasu kro ho nyina bisia ye kambum ya asore kese siada ya sana dwada no pam medina yasi dwada no pam di kan tore ye mi kan nyina no beka ba na atwumi no a ye nya yi kromo ho okay maybe so ye nya yi kromo ho ye kafi o hinin friend mo dia ka do fu kwa ho bia ya hotie na yi se obi ye bibia na ye ni gigia ne be no isi twene so se obia ne yi una ne da no ye moso bia be si ya anya ni bibia so te twala na palo o hinin transit afi sisi ho kama na okay just for MC bia tena kwa sabe brother sa kwa kunyano kenda firan kunyano nuna die ni mu ya nananu ye prepare kwa because and kitatimi na kunya swafo ene o beswa ne onga kaje no bia na ye ho bibia gusa na no pam chema si twene so me hu se emra so otwene a otwene bia sale aba fia twene ho bia e bo fon e bo apeli e bo kiti e bo noka nina e bo aka na nanu se ebra na mo ho ntwini a na media he no ye bo aka mo se won sori bom susu no sori famata yus ti twini e wa hi fie e bobo bia sana wa hi ni ko foshia
time is nti sɛ yɛn ba ka sɛ bitɔre bi otumfo wamfa na ntwene ne ɔkɔdo wɔn sare mani na ba muntimi nyina fa so na sɛdeɛ sɛ wɔde ba the bra wa pene so sɛ ɛni afa kyɛn ɛni ɔsomampo di ka de ba san medina akɔso sɛ adwoada no ɛna yɛbɛ ɛhaseɛ ne mmom kɔsɛre ne nwummerɛ na sɛ memeda no ɛne me nyinaa bi ɛde bɛgya asefoɔ ne akɔfo ba nti bi ba ɛwɔ mu asa ne nyinaa wo hwɛ na ntwie no yɛmfa ne ntena kam ahoma ɛda kum na yɛwɔ mu a wɔn bɛtwe na ntwie no saa firi asunya akɔ asantema so. Okay. Tisamo de mukuno. I don't want to. Life, if you are better, banana, man, and no there be special place. You have better mind. Eti, or in it now, Yamani, I feel now, never tea. I come to packet. Pakamfu, or in the Macquaya. Pakamfu na before your packet. Na phantom from the next or enough for a packet. Friend of Fufu, Jebre, in front maybe as a Fufu, come on. Friend Fufu, I'm going to put Fufu, Pia, or he be a friend to Pia, him more in India. Said Fufu. Now, Obafa as na kotia odru djumikasiase eno ufri subia odu kasi ufri bakai odru ha na ohena gina yesin kwakan na akwakai djumikasia no sunsuma ho se ye ko asante maso kunsa obapaye Honso, Yamani Kakao, he transit Yamani or 20 minutes. We are near Saswan. Drew Subia, and she Subia, or Honso, now, Sia Pakai, near Kosubinimu, so Aquajack country, Gugunsa, Sir, Umiokum. They call Asante Manso Akoyama. If you are Hosia transfer 20 minutes, if you know, Yasa, or Hinasa from Apakai, I call Asante Manso. Santa Manso village, cry from Santa Manso, the patron, or Nini penny for was Santa Manso. You will do her, the Dika or Hino, Nidia Mania. Uvienwa afei ya budwa kese e wa Asante Manso budwa kese a wo hene betrase so na aho ba nyina ona ye budwa na wo hene wasem bi a wo kacha na manfo a kacha uvienwa no ko tanode ko teno kugunsa asre kwan se okwa Asante Manso ohode or free Apakai Messi from or Cortana or Namfomwa the Cortana. If you turn out there, one could inside, yet the way we money but cock the baby because we are free Apacano are ended on food you. Safi, you could run more. Yes, and Manso at my cabana. Honor, you could pay you. Ye nam form wa ti o bedru asone so ha sa agona fo no a eye ankobi ahene ade hie no o masi kwan amane ndi asa na wahene beko no o shambabo oni o kwan se wodi babo Nanso oto babwa what the man ankobia for no che
ne hwɛ asantema so nti ɔba ne wura no ho a ɔwɔ ne ɔde to na ansana ɔtra edusuma gu na ɔtra wɔsɛ asantema fo ne si bia ansana yɛmpanifo yi mpanifo bɛhyɛ mbaboa no nyinaa bɛtɔ na apart from perform no mpanifo no obia ni kwan sɛ ɔde mbaboa no gu asantema fo bi ɔbɛkɔ biara no na ɔrɔ mbaboa oyɛ ɔba a ɔhyɛ asomade bɛwɔ duku yɛmfa ntoma tutu bia nkɔ hɔ nti duku wowɔ wasomade wowɔ mpaboa ansana wowɔ asantema so hɔ no ne kɔtena ase na wɔne asantema so fo no ɛne akɔbiafo nsa di amaneɛ wie owia ansana afi afakyere pɔmpɔ so enti ntwa otumfo de bae de akɔbɔ kwaye mu hɔ ɛyɛ asantema so kwaye mu nipa kɔbi ahene ne ne kɔfo nipa de bɛkɔ asɔneɛ so na wokɔ asɔneɛ so a ha de hia paa na mfidini yɛwɔ ayewa wɔtwe a ya nananom abusua no nyinaa edidi busua abɔ di no nyinaa nananom adua no ayɛfo ɛkɔ no ato no beletuo asenneɛ asakyi ne nyinaa sisi hɔ nti ɔhene gu nsa kaa wɔ mo sɛ nananom abɛduru abɛdu ɔmo wɔ nsa wia nantwie no na akyea me akasa fi na ehiri nantwie no ato fam na hodi na wɔhene asɔ nsa nsɛm agu nsa ogu nsa kasa sɛdeɛ ne tumi ma no bia no fi nantwie no wayɛ mmerɛ fi wagye sika yi wɔ kyea me hɔ ɔde ato nantwie no minimum twa kakra bi na mogya ba saa mogya no yɛasɔ de agu saa yiwa Asantema so TV, yɛsom mo so mpa.